Mema obi bia kwaba e by emergency Ghana TV eso. And next year yensaka wo fidiem hase no. Eye asase homa sontwe e na abepie mu e wo MFK anim. Na papa ene ne yiri abepie mu e wo fidiem hase o mo twumanso efa omuba watoa nananom e won siedo ejapade ho enti yensem anyenko ne kohwe video no emra share so be subscribe na wa like na do comment so aba comment section na as yenko ne kohwe video no kasamu ne mame na yeni nkomo pacha no pay de ne de onam we kafra de ne de onam ame de nam de enya bokosa me ba ya fra no kwabreduru woto asase wama yabu ato asase wotere mpatase ma no na oto ma mame bacho fa o polythene bag ne to table ne so mame fa to table ne so aha na menwo so no na nya daje kansem no metio o ma na danfo yabu a eto prot ma na tere mpatase na o mba so pe prot na yabu a se menya bia no o ma ne kotoma odine nem kotoma no do kotoma no na oye ho no manyina wie e do de abu anwa ene brog ekogu so emu na ya de ebo me ba no ti ya de ebo akora no na ya bo an se mehwe so ama akwabra to emu a me ba no wa nyankwa ene odi wuye wo wuye afi ya me ben so ba ka tem se ya bo atopro odi na nma atopro to ma no eso protein obi a me ka hwe nkire me na ya miss ene men sorry na wase proto no wotere dem patase dia men ko ho na men ko hwe proto na kira kwan me ko na ko tena corona bon tin si wa me hwe sa abrante bi ko ana me sa abrante mpa chewo me ba be hwe me krata imam me ba ya fran ko abredu ne to ma na se ha na ofira eto hwe ya na se ma me proto ne dia wa ha na ya bua ne dia ya bua bi eni ha te mame kona ko tenase na afa ansem nyina me nyame na ofi se ampa wona hwe proto no so ma aba no a obeba ya mere mete ho menyune hwinhiem da komo ho mete yago menhwe a oduro papa be ma ba ko oba ba ko oduro ne ehwan abreduro ayameba enti meba ne papa na aka oduro papa de a ase ni papa fro bi asem aha eti oba na wa free mu no ne papa aye friend ne sen ajara banka okay na wane ya be ma ba ko oba ba ko aba na ma ya konwa me ma ya konwa tena ase a na mbusa ya mane asama ajara banka ba kan sa me ya bua no oti oduro prot o hwe oduro prot so no man no woni na wo so obenye obi ato prot no ana na prot eni wa mi o wa ma mi enu se wa ni abrafi ere na mkoto ya prot wo na mde prot no menton te me kasa na obi ade so re koe ti ya so re koe no ana me se na me kura de ne mai obi a prot me hwehwe mi hunu na ni pana bana me nkasa won kwa kire me e na ho me frɛ yeboa na me se yeboa me frɛ no wonfa me frɛ ne mperensa wa anfa ana me janti ade cheye e na me se da bi na na kurowura me ma me wofa ya wo ya me nana me de be kwa akoda no e na mko na nana obusa amane e na mbo mama ne ya me egboyi se nana me ba oduro wi ye no waje asase watere dem patase ya wase ya bua bi ne din nanim a oje ma no enso ya bua me fra no so a wonfa etime de ba na wa fra na hwe so beba na wa unum de wa ka je na wase wo no ma nam se ya ni o de fra ya bua ne obai na ya bua se nana obusa no se nana eye no kore na proto no e wo ho ana na se ne ama ani kofi monko hwe proto no ya ko ya proto no ya si de esiso ana mba ya nam se na ne ti ame de ama na e bobo nsa na proto no ya si de esiso na no de ama na e bo na se sa eni ama ya si de esiso dia minti men ka ho asem
Yes, that's so dear. Minia Simbiaka. 96.3. Awowie as a portion abantem o say yes dan si so de a woni asem bia kanti ma me de nti na waba ha Auntie, I want to busa ya boa say, oh ya boa. Na so see I will say, o better so ma say way. E na o ma yes there si so. Na ne men so me da wase. E na me de e ba na ho. Le ma kan wi. Mame osuma kenwie ewo de nti a wodi wo case na ba no say plot no me ba plot no ehu wakwa hu say wo ba plot obi esi dan esi so nti say no wo pe plot wo pe sika den na wo pe nti a wo de bae Me de me be me pa chew eni wo me enkwara na ya papa agi amaye eti me plot no ya fa nkwara na plot maye okay ene na me na eja da banka ede abrante ne bae no ubisa na question say din ti no ton plot no me de na che say ma hwehwa mi hunu no kwara na ma adwene ayira kwa adwene nkoso nti ukote say ya ton no utimi frɛ eja da banka e ka kire ne say plot na ye ka ho asɛm no makon so obi esidan e de esi so ubisa no ehwa ne de ya boa no na me busa no e no sesen e no o say wa anka hwe me na me say ya boa na plot o bae wo say wo hwa so winni me na say wa de winni no na da na afi wa me yesi de so ma so mbusa no okay mate yebo ampacho etisen me adom aje yebo a obi plot sabe se nipa na free mu a ena ma mi kan wo so wo mamienu e wate asefo asase so ena ni agya te ase ada na wadanfo we free mu wa fa kira kwaton ne plot ya sa maami a oti agwam anya se ma fa chi ne makoton asase no de me maami ti a wo kan nyina ne nka me wo eho anu yi anka me yi ma no batemre ni ene se madamfo bi na de na asase jaame se me mpa obi ma ne ntoma na o tre dem patase enti na minya obi e ma ne nto enti me ho na dako madamfo ne frɛ me se wanya obi enti me mienkuja no na onkwaji ne sika dance enti ena me di na chi ne koye ti me koye ne so no lucky na ye kwabena ya wa free mu yi maami ene papa iba na saa owura no minim no kumase medoma one me maami na etifie ba kuntina me ko minim no ti me di madamfo na chi ne koye na me ko hu owura na me sa we di menua no enti asase ne kra mom yenka ho asem foforo ena ye kan ne enti ase ebe mu na ote asase ne so ebo ananka wode gye nanka wode gye sen ena otoma ne sen wode na gye ni 15,000 okay ena wote so de me ma no 120,000 12,000 okay enti no na wotua sika ni mu bi ma madam me yonko no ena wo share na da o magye na so wode koye ho nkrata de aba ena me ya dance ni ma nipa ni mienu nyina de wo to ne de asase no na me ya dance ni ma wo mienu nyina ena ye koye enti time a wode share se wo magye ni sika no me akra na me kwaji sika no edif koma owura na meba sika no otua ka wie enti se no ya wie honom ne kra se ya ba be ma na free se na odi nanim kwoto asase ne ma no eno wa free mu enti ya ton asase ya ton asase na de wo mu ne se be ma ni asase wura ni free mu no me wo mente empatase ho mente empatase se trede empatase he ye na me wo ho a na o ma frame se o wunua na na so yonko na asase na otoe no se o mu so te se asase wura ne te se onipa na frame to mu pese o mo san eton tian maka dabi dabi na me ma beto asase afiri wo nchen na se minni ho no mo a wo na mato afiri wo de asase no hwe mu biem enti me yese no asase wo tua me dance ni se wo tua ko yeah enti me mpene ma mo nto asase no enti asase no minua no eto asase no 2018 ena owu covid ni mu enti asase me hwa asase ne so a enti emu ana me hu sire no o se me pe kwabena ho nipa na owu ye wankwa yie mante okay mante e makwa yie enti me mpe ne ho nipa na me release asase no emma no na me ho nwome cause ebia enipa kwantu metukwan na say bibi ntimi nkokro mu ho a ahe obefa na kwabena so to asase no
na omunsi mpatase hene nti ohene baaye no obeye bibia foforo ewo kromo nkratasem yes bibia was changed bibia omu ye bibia foforo nti ohene ne si so bo de ru se wa wato asase obia no bra na ohene nye proper documentation emma kwabena film ti obia anko ye ne de na ama no enti ewo mu a ena meire me ka kire no meire nso nim kwabena ena me ka kire nse na oso wonim kwabena papa enti obehwe no aka kire no lucky ena okohia kwabena papa ena ode to nanim so kwabena to asase wo ba bi sei na mi kuna hweso a ndo se sei de ti ko na hwe kro akonya tan ho nti no me ye pese ba hwe ne ena wone be papa ikasae ena ka kire nso on fa me number ma no ena ode ma papa ena o frɛ me ena me call ne na azam ko kire mu kyense de me kire mu ya se no kre asase ne da ho enti no ma me nko kire no cause nya de bia na metimi akɔ hɔ akɔhwɛ ti me call na me papa me wo fa ika kire me se sese nkra na me ba no yare on so aye ulman enti se de na me koso tem bia no ntumi nkɔ ne saa enti se be ya me mpo bi man nye dai se be obi nton ana se nkodi ahemfo no ho ti me mpo bi man entoma am si o mate saa mre ma me na menim no papa na me hu no e no kan saa kire me ti be bo so me be na ikonum achi no da bia nso obi ba ho a na mafrɛ no abona me so obi aba ho asase nso de obi beba woni be kan obekɔ o mabiem ti bibia ni ana me fansie no me manete enti da ko na me frɛ nso obi aba ho nti ye hwɛ sɛ we de be ya God be so good ena nipa no tuaka na ye ho enkrata asɛm de o sɛ ye bia ye enti de wie na am so no ene ye mekɔ me wo fa me papa yi ho na me de amane akɔbɔ no sika no gu bag mu ekuta me ye o ton is saying ye ton 50,000 okay ye koye sika no gu bag ne boy amane ye ena papa yi me wo fa yi se me enko me sorry di nachi ye koye ya ekwa ne koduma me fie koduma me ne fie ena wo ma ya konwa no media aja woni brain nti no akonwa de ye den a wokɔ obi fie obema obi nti misra wa yankɔ de ehia no enti edu papa ye kɔ ma me ho no ena amane bonim ne kɔye entokwa in fact ensem bebre sisim ena papa ye ma ye sorry ye se wo de ye nkɔ enti ma mi papa ye e ma sika ne ka me ho se wo de me mfa sika ne 50,000 no yes 50,000 na on se o ma o mo ton asase no e ka sa ne nyemu ya ye ho allocation proper documentation wo ho de ama nipa na otoye no ni nyina 50,000 ni mu omo motoye mo de e na surveyor no kra na obeye eyi no new friends layout no or the kwan akoto old one ni mu eji wonu so change ni no e wo sika ya attract ye ti ewie na sika ni nyina aka 30,000 na sa mo de 20,000 aye asase ne nkrata aye redemarcation o se den 20,000 more eish ene de ye de sa de no enti ewie na de aka ne koma papai na o se den accident wontimi nso sika ni mtimi mfa nko na kire na je se ja ne ma o kwan ma o ton asase no eja adabanka akwaba eja be ma wo ba be ma afri wonsa wo ma mienu ate asefo asase so ye nyina ye nim Ghana mra kire se obi film no wa anya will ensamanse a enya busua na che na japade enti tumi be na ja unya ya utimi ma abrantie kwan so onkoton oba na asase e wo bra ne mate ase ofa asime da wase de ohoni kwabra okachem to otosase krata wan fa nkire me beebi kura na wo power port kura nso wan nkire me osu ntimi banko binu wuo kura se be basa ntentem sa ada onyamfie sensa na ofiri mu 47 okay enti me wo ha na yade kan me so na me yade da baabi ele ne be kan me ho me ho na kwabna wu eutop so enti me bae akofa ne dem ne nyina de amane maame ena me wo ho enti ya oba kura wu me dwine bibi me nwine asase nko si baabi a je me due be pasase akon enti de ko ba ya ne se me da hoda mpa ya na me bo se me nya hoden fi da ko makokuma si me si fom domina si ni road ho we se madam bi te se o me ko se papa mpa che ogina ho me gina ho se papa
one kwabena papa no nam say han o se na ne ba say wa no wo nam say okɔ school o se 70 meka aja unim ni nyina no ye ntwanwu se de ye duru so asase na ye den ya mahu sa asase no wo ba kwabena asase ha ne da ena abrantie brayim yeboa nasema wo ka kire se wo no wama ne tumi se wo ba na wa firi mu ane mate ase no onkoton asase no ena me pese mi hu se eyampa wo na ama sa tumi no ka kire no adentia de man ka kire no ne se na minim se sa kwabena kura wu ye no nkrata ni na akodi maame ho na wonim se kwabena wo ma e wate asefo asase so ahen oh eja enti wanwene se bi asebe wo nanamo no daache dumofone mame mesrewa wanwene ehun se bi a daache wo nanamo wo mo betimi enya sika kra aba besi dan eja dum ne ntam kra mame mesrew wo mo benya sika besi dan ebi kra bi mu ko school ebedu ba bi a wo kire bi beba wo behia sika emergency bi a mo betimi kra aton asase ne de ato ankra ne school so sa adwene nyina eja ama otirim o mitrim sa inti aden na ma ne ton asase no na me che de ma me ton ni se bra owura iba ye no ada na obehu me se asase won wo hwe so no de ko frɛ agewai se womra na afei asema abedi nya oyira jewa okay asema ba ni se asem de se ade na ayira na afei de nyankopɔn ani kwabena saman amani pa na ba me fie nti omra na me mfanto nanim me ni nwe na wo ba no me nye bibia nya no na sema hwan ma mi bie na naka chem se oni de kofa akwara nnema no ya kofa nnema kura akɔbɛ sa afi ne akiro kofa akwara nnema ne mpran na asa de yire no wode nkrata ni nyina ma no ne nkrata wɔ no doka so ana ya se wo yiri kura de na asase ne krata di ne ho dadaada oso won kan kire a wan kan kire enso de bra yi ba ye obeka kire wo na akɔbɔ na mane wo wan fansie no ma me na kwana ma mi be mu ese nkrata da ko fa ne nema no na yire di nkrata nyina ma me na de bankan kiro nkrata no nam se sa na nu mienu ho na agbokwara no ho bra ma wo ba enu agya ware mfie num bete no wo no kai ma je lance nyina ma wow akotete ma de oja abrante ne ma 5 years no te ne ma na wa wo hwe no na ni born so no wanyina wo twika ena wo bepe ne ho asase adie me yire da me yire me wa no ena tete akwara no me ma mi ensam na we nyina me fa nyina akọ class wa wie school e ma mi ne wo mi ensa me ba awo ka bi awo ya mpasa wote enkura ne ma no 5 years e pa cha mete ono ana be fa wo enti wo fa akura no wa ankwhwehwe na atil se wo hu na no twika me hu no me da me fere wo mo wa makura so woda akọ na wa ka cha me se wo di pa no dia akọje lances na aje lances ne ma no odi pa da bi mi de hwe na wo hwe ne nkwala brem e ma ni nyini ye na me bi saw na wan hwe na nkọ be da su ya ka atwi akọje license eja to aso ma me boasi commander on na ye me yonko pa mi ya anyi me license kapre commander na ma mkrata de ba MT for preference nti eja hu se krata no wo ma mi hwei de na wo ye krata no won ho no so nka bibia ankyere me na me so sesi ya de ha me buko top plot to ku anse maami na nkora se kwa no top plot ne se wo ensiri ntempra na ya ton di intelligence kan kwatwe manso di sa na tie dia na ba kwada no ya o school no na meton na me de ato bank kora ma no se daachi bibi na se fata e de ahwe no me de ba ma dwuma ka se meton no di se maami ne nya adwena enye se krata mi ama wo me ba ma hwe no bibia ne krata wo ko hu krata wo de asie baba pai ko hu bra ye boa a wo kire ni wo de amerika ba wo nchen ka fa ama be fra ba mi fie wo yiti ho na me na de na mami asase no no ne pese wo je ana wo so fa na se de mi kai wo do agbeni ni no so fa ye den o won fa cheza mi na o fa ton ana se wo fa sidan wo fa bibia ni de mo ni amma eni ano wedu opukro ban fa me sumeni se me fa na japade de wono ankasa brain mogani e pri na japade kra no wo eja wokọ na wo ka kire me se wa fa nkrata asie wo nka kire ni se de bo aba ya kam de asase na yire o kam ni mo nti eja ska no ma che dia na 30,000 no bi na bi anim ho e wo ho aho wo ye wo aho wo to asase no fa bo how many months ni asase no 2 years aba wo to asase 2 years ni na 30,000 eja me ba o wo de say 1 month kra na wo na ama ni tumi so onko ton asase sika ne ba ya da na still we bo aho de kai ye se me ba ye no sika ba ye no
odi ba me fie se papa me ni obi atọ pepere no ye di nkai na be se me koma me onam de me di huni no hu bibia mu one ye bo a se nkata akra se ye ya se na esem dim shase ye aha ene plus no so se kabia na me kohwa sase no na ba bunu se bia se ya na se eno de ye bo ntama me frɛ me se me enko ne kohwa sase no na fi so nipa wo bo so we ma se me preso se me preso se ye nkata se ye sentinam se me dim huni ntimi ni nyina koma me fie nenka maame no ampa me mfiri bi fie dia nenka ye transfer cafe no mebusa ye bo anema bi nya bibi atoto yie na se na wo suspect se ebetimi kura ba se ye bo aton asase no e ma ne brosika obeka kire wo no enu ti na sika da so wo ne hoyi na nkrata asem so to kura no ese mitimi sane a ba bia ese bia mitimi sai nenka be maame ti wo de ko hu me no kura se de me kan ya ene me ka tete se mo kire wo yi se me hwe nkwada ba ni ensa ti eje sika ade a wo kwa akoton na wanka se tirimupa wunya ye na ya adwenpa se wo nana wo ko school nka wo de boa no na 2 years so se 1 year asase sika ya ka ye boa ho ade na mo nkoje maami ya mfa ma ade ntia de ma me nkoje ni se maami ni ho hin se obi a medu fie na wo pamme anadwobre o ye kodu o na yiri teacher ni do to se wo ka ho na me ni wo mu ye pa ye to ase ye ho no dan go bi na je se eja akwakoye ebe ko gold ye enkoko na Mami, se mi kama se waso kasa. O ka je mi kasa. Ha, e ke se e ba sa na mami, mi ti me ba bie. Se ma ba ofie. Mo so ko. Na to obi fie. Yes wo council do am fanya nsa wo yusu. Wo ma de su po so wa wiyo. Nteja na mo mo we. Mi na no. Ai. Mi na no, this o school. Ba o so mo ye mienu. Ba ko do e pen mu a. Pani no hwa wanya be sen. O be 33 years na so on de watitim na ketwa no ka won nso e ketwa de o school sesi a hwa na hwe no o mi de oba mi ncha na manisika ote wan nchen mi de du kwa me ka che wona na e bibia ene master eje ote wan nchen oba wo ho o wona na ba nchen o school de no oba de ho mi so o school ben SS na university okay o ye to ase okay so no ko school me baga bi te se wo abrochire e bo ko discount ne de akosi ma me so ne ya ma no na no kwa lansi ya wo ya de aba wo ba na me ba na frɛ no discount o de aheni nti eja unim se ehisem no e ya se ya de o na se ma papa menye de ma menye de hwɛ se de bra ma bre pa na me ba wu ba kofa ne dem ne me nyina de ama wo de wafa na wa kofa krata awo adenti na won saka krata ni free wase ne nkyɛn no wan kan kyerɛ eja me pa cho me ba o de krata na maame no na ye be fie na de chen ye na se ama ara na afia de krata na ma wo no wan kan kyerɛ me ana me se ye ye hwa de ma ya bɔ ne me pa cho boa ada we ba bema pa ma o se me pa mo no me ba bu sa ja ya boa ya wo ti hoi no wan ka sa wo ba me pa mo me se da no me nton eje bo wo you dance o papa so opam mo maame so wa ampam amane kra your ba amane na me bo ma me say ensem bebre ko so me say opam ye fi se o mu you dance sa opam mo no kra me ye be di ma dance me ka ene se me be di ma dance e da no menton na ye be si da si asema ka to aso se woni wo ma me chantro anka asase no kama ko hwe me chantra kwabena wu dada ka me chantra anka asase no enka man ko hwe papai anase ye toy no ka man ko hwe no me chantra kama an ko hwe papai se ne ba to asase na eni e wo ba bi sei na wo ya bu a me se wo kwa aso de kan ko re me de wo ka bi me chantro na me chantro nso da me chantro anka nyame na ba hwe mo de asase no e kire mo me na me ko kire wa Mr. Yebo aden na eja ka kire o se ukohu obi obeto asase na be fa no no nkonko hie nipa no se de be ya emu be da ho ama obi a timi enya ne tirimu pade anante ade no amefa papa na nkohwe no ene se medical kan me ka asase obi ba so a no okohwe a o me kwa aba asase obi ba enne so obehwe a enye ne ya na otua enti time a wo betu esika no kra no ade no ama papa ye nhia no eno de mama na nhia no na very bad enti se wo hide bibi wo fa bibi nsia de na esi kwan se da nipa ne betu esika no kra no eno ane se o asase no kra no madamfo bi dia na wa free mu ne papa wo ha ye nko fie ne kotu esika no na papa ne nyi sika no de na wo di sie enti awamfa na nko bibia ni wa na me de sie asase no ye sure say o ton 50,000 50,000 afe ben
almost 2 years ni. Almost 2 years ewo trede mpatasie. Say Holland is saying. Say de minim ne bo. By 50,000 na sa na ne ton ana say one of free upem ton bo a administration. Na ye gina Ghana mra PNDC law 111 so na ye de hwe ne Ebusiase na medical eka ye ne say ye wona fufuo bi wo ho no maija. Omo ye na afo papa. Esan se beme ya oti hase no. Odi na danfu n'enim ekoto ejapade na anka na danfu n'efi mu no. Na ko be da adwen se obefe ejapade no. Enti so oto ejapade no 10% mpo a. Na ke so mo bona baso. Esan se nya obia na betimi ayesa. Enti menti ase de enti amaame no. Oni abemu ane ni kunu no ne ex husband no kuntokwa ewa asase no so. Because in the first place nanka adamfo na mbe kanche omo se ambe kanche papa no se omo ba no eto asase wo hase anaso to asase wo hase yanka maame no mumbe ku asase no ho. Enti no se na MFK kan no emakwanso ena ese ye de asase ye de efaso nanka sundwe emma because the way omo ku ntokwa no obi nipa na asase ne ye ne dia no mpo no wata na nanom e won se de ena mu asase ne nya modia ena ase mu ku ntokwa wo ho. Enti na Canada fo na be ka se mu ba na to asase wo hase anka munim se mu asase e wo baabi. In the first place ne de papa no one baby sa maame na ansa na oton ejapade ne de wanya de na so maame no nso anya de wo fe bi enti ne ye be make sure say baby asem no ye de beto ebe ye yie no ebusia ye de ebeto ho enti story we bibi ebebe chire bia no me de eba ba so because story we die e di say ye manti ase enye adwuma ase maame no aye na adwen so mbesi bibi ananso mbesi dan e wasase no so e na bema no sisi anu bema no akoton wasase no na asase amato no 15,000 na nadamfo netimi atono 50,000 adamfo no ayade mi adamfo no na me bona baso because ena adamfo bia na betimi ayese busia ha ena me de mu ebesise na me de kan story we bibia ebetofo bia na busia me de ebeba abedan edi ameji so ani keche mami esi enesin yebesanso edi nhemu ewa ha biu ebusia